Kawaswati. Abraba so boy me fra so ni mu. En to kwesi wo ho. Mi hu ye. Na ma ngua wo. Wo mu twam na wo papa na ka no. Say dem sa metom. Me sha mo bosse. Baby biara mo ko. Yes. Na mo be yesa ma ka mo ho. Amen. Mi shaya mi yare. Yes. Mi yare. Anopo. Evio. Enumro. Anato. Maybe so I don't know. Oh, yeah, me, maybe so maybe so. Udi mum na asidanka. Yes sir. Beja elfi ya wada ebesi assembly. Onyamenya na wasimpa na ejiafo. Ora asidanka wodi da. Yefuka ana ede bayo. Oji tata de bedro sumdiem. Ede de dwumedie ekwawie yi pra. Yesrata tene wawanya elfi ya wada bedu assembly no. Beja ya tata na pa ekwawie. Ese dwumenyina awie pa ya meja ibobom ne ya dawase. Nimse wuni mabisa dida ansa na yejira ye kan. Yema ni anda wasi awa adominate. Amen.
yina amen. Abandindi nyami mwani nyami tumfo. Ena no pe ye ma so ye kro ye yawo kese. Ye ma wo nyami ti asefo. Ade kese a wa ye ma wa akoa. Wo ye nyami a ye body fiti bibi ase a wo di kwa awie ye pa. Wo na wo frɛ wa akoa. Ofa manu no ha bebre mo. Enne wa pagya me de na tena no nyamo akomwa so ikase na sinka wo din da amen. If you faith in God as a man na shall sa when ya man nyinara the bompire fro osu hie ye dia no nyam koso babo di ko kra bi abrabo wo di afi ba ko aka wo akoa ne kwa na afo afi dudu a aka wo n'anim nyina enye nhira amen. Da wasi yi wa ye so wetie ye Jesus we dey no more. Amen. Amen. Nana me damase, asofo me damase, members ni na me damase. Amen. Ebiase ni ema nyina de ye be de na ja ho. Honhom de bebre. Na ma onu nyame ti asefo nyame obo so ni asase ni ema nyina na onye obutanti. So onu ni obutanti mu dia, chese omu da ho. Oye titi nyame no sa ye intiri me nyame oye obo a itim ho nsuo ka otim ho ebi eba otim ho se nyame no de fa ho to ne so nessa sa nyame onu ni ebuta intim di a etie na obetumi ayama wo yanhwe Israel ebi okro baako etitemu baako ekọ ye tie awurade asem emediti awadi na mo ba kan ha wo Gloria ayiko Israel nyom ebiokun baako imu e baako no atifi asem osusu no hintabia nia oti osusu no hintabia no tena twedi amponi na ase osi nia oti osusu no ni hintabia no otena twedi amponi enwi na ase sisi awu se on pese ya pese ebia ebehia enti wo she canopy ase enjota amhwo ebia ba enhwo onyame no oya obutantimu nyame udi wo to ne so a oma wani mu ase da se nyame ni obutantimu a udi ni se ohwa ana oni ho. And yes, faith in God. What's see 11:22 no? What's see? And yeah, nya onyankopon mu ejitie. So ni yabutanti mu dia, yenya ni mu jitie. Eba wasumu nya wo he. Enyi obechi wiase adifuo a enyina so. Eso na oti ni a oti ara. Na oti na oti ara. Ni oti osusu itabia otina twedi amponyu na se na ya dia me si Awurade se me go akobia ne ma bank se me nya akopon ani e fa se si ubo ka se onu nyame onu ni mi go akobia ene ma bank se anya sama o amen anya sama o amen na ya dia Gloria na onu na obedi we free ofisumfo afidie mu enti yakwa ya be nyina no esubatumfo esusun fidie ni ankanka na afi kwa bieye esubatumfo onsusun firie ewo lori akwanso enti sabre yutu kwanya bompaye fa Jesus moja ebo ni pebia ho bai efidie dia okwa kwotine mu no wutire mu pe konkoja fa odope Jesus moja bo efidie ni akere wonyina ho bai kaye kodura simde obeye sama amen eni perform de anya bebre ntumi ye no mu nyame obo so ni asase po ni be fam ni ade
nyine twemeye Gloria nkope waje ono na obeti we fi owu kama tita onko school okrobo eni ebeka okrobo ha nkope waje na ono na obeti we fi owu ya we sei ono onyame a wonra ya obutanti mo no obeti afiliai owu ya wiem owu ya die na ode ne ntakra bekata wo so na wokọ ubenyina ode ne ntakra no ekata wo so amen eti no obo ho ban efi afina fi asia bedu sam pempen so nyan so no eyipa bi hu obetu afi ofirisufu afidie mu na meka no na mi bo obi deliverance na hu bi mi kasafa ni mo say he ye de moja ni enumu o eti no safi no kwa bi ya yakoto da wa wo kwa no mu na ye de da wa ni yantu no ba bi a eye kafa na se ekwa na ko a ne mo ba bi ekwa na atene no ehwa ne ye de da wa no koto enti ke bi ba ne si tumi bi e mo ho ba ni a oye du opepepe ne ye yi ka no mpan na ko hwe ase ehwe a emuye be penipa ogbe prepra obe nyina na bi no wi wonam na bi no so anum wo moja obutantimu yame o mesa entoda amen onyame a wodi na ya obutantimu no o ma wotamfo ensen kan wota the hill ode ni ntakra no ebe kata wo so na ne ntabansi na obekọ akọhye na eche so we divine protection huhu bambo o Hezekiah di onyame ye na ni daso ni butantim eto wu ya de bono no eti awo awurade kayo se yo mentin kware kuma eye pe na maye ye ye wa awurade ni so sepo one more pa ya nje o se ye go share all night na se ya mfa kuma emutie ya anya ni awurade pa kikamu de ye be kikam na so anya dwuma misi anya dwuma o maimu e Christopher the dross ade ne de bia bompaye ye bompaye na o ha no ba na eba ye ni a ye ko bompaye no ye ni a ne ko ye bone no enti sade a ye ha ye ho so ono ni owu tantimu dia chese owu da ho oye titi nyame no sa ye intirime nyame oye obo a itim ho ensuo ka otim ho ebi ebo a otim ho se nyame no e fa ho to ne so
Nananom, anybody for your Shemuha, I feel we so faith in God Healing Church. You're in 11th National Convention. You're Shemudia and Afibiano. Bosumu way and I feel so then I saw a Gusua and Nayade. Nana Bejina, I'm a Yenina, Pejaya and Sunday, I catch a Papania Manafish. Afidida Stronko, if he said, Odina Woda. And then it's in the Pegay and second year of Passe. I feel so. Yes, she must have a bomb fire, Yasha, and give them with him. Said the Bayer in a coupon 7 Kitahono, they be a better Napanso, near Kaka, and Yama was here, getting a coupon at 90 years. And maybe I tramono, na Yananum, a for moi. Omo fancy o if you say omo ni mo say omo ko no benya enso papa ewo efom ho ano na so ena ye hwe dia asi brem asai enso a wo ye je nyina asai ni nyina nam epambo ne a ye nuanom e dia adofo no enam so etutu agudie a enam emra kwan so a obani fe de galamsey etenu ti ye tu ye nyina ye ho fo say ye koso ne bo hu da wuro se da be ya the battery and one fish about way on that, yet United and Super, if you say, it's you and Mampa. After see, I can't buy more. After see, you are dear, Abba, Abrotimemu, I will best say, I would say, you come by force. I will never say, LGBTQ plus, yeah, or Barry or by Shemu, Bear my Shemu. I always somebody say, Uncle. Now, I did it for no. Yes, say, you won't cry, say, Sir, Subaway, and yes, Subaya, so only I'm a Nantia, who bet me, I could see every year. It's the entry, I won't emphasize Subaway, said the Baya, and Uncle Benanti, I could see every year. After that's something in a baby, near say, you won't cry, say, Uncle Israel, the Americans are for you in Chiswa. I'm a fine good awesome. Amen. Happy birthday, Candidates of my Shokaka. celebration time, celebrate, celebration, oh, celebrate. Celebration time, oh, yes,
Jesus be na me aso dwen kan nyina amen be no ba sahia necessary akoto awurade ya maame Margaret nkansa tiewi asofo ba wontumi amba o sidi koko obaji mfutro afini no di kodua mu nyina na koko na wote ye no nkofo twem o mo si na be ma be koko ni power be nine into the 80 million eye koko bag ba se yan fa mo jumadi amen na yan sera pa aboma no yes na se koso afia be ba convention no amen obesa di bia ba mo me ka amen ma no amen dia so no kwa tebu no na nuanu bi afre se nyom ne me na ya so nti omo Bray de faith in God equate we no ye ho ade fefe akonkoma fo di ahurisie na ebinum afre ko ho se tumasi a oba nye ne na esom ti monye no yesu ya kodru tem ye tira nye ye kodru be na enwumire
firi mu kan mu si ya ne nsuo tɔe ɔwɔ ɔkɔ baabi na osi ya nsuo tɔ wɔn nso a menim sɛ me ne wɔn yɛ nuanom a mɛbɔ ne din na nka wɔn akyerɛ me kwan no wobisa wɔ so mini hɔ sɛ fon deɛ wogyina koraa no wɔ so wɔwɔ prama ya ma wobɛhu na aseda nka Yehowa amen o gye so aseda nka Yehowa amen ɛnwoma aduɔkoro 9 Psalm 94 verse 9 Israel nyom aduɔkoro 9 titema yɛ ɛnkoro Israel nyom aduɔkoro 9 titema yɛ nkoro no nea ɔtɛw aso no papa na wɔtɛw aso no sɛ ɔrente asɛm enti papa yi a wɔyɛ wɔ aso yi ɔno wɔnte asɛm yee Awurade deɛ wɔte aso sɛ ɔrente asɛm ɔnte asɛm tuka sɛ wɔte na wɔka no ɔnte yɛ ɛwɔ bere a wɔde bɛyɛ ama wo yɛgyina efie bia anim a nsuo bo yɛ ɛna nte bi twam no wɔbisa ebihyɛm ataadeɛ ɛna wosa sɛ asɔfo na mohwehwɛ wɔn ɛnam so yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ asɔre wɔ ha nanso baabi a yɛbɛduri no me nuanom a mefrɛ mu nyinaa no obiara nni fie na ɔsɛ no wɔamfrɛ wɔ me sɛ ɔme ne ɔma akasa metu kaapra mefrɛ wɔ ɛna ɔyɛ kɔɔ sɛ ɔyɛ kramoni ne ko nso yɛ kramoni ɛna ɔfrɛ na ɔka kyerɛ ne sɛ sɔfo bi abɛgyina wo kwan ya no esuo nso tɔ baabi a ɔreba no so ɔmo so obi ani hɔ na ɔsi die no nkɔm fie hɔ ɛhɔ na mete besi na ɔga so le wɔsan hyɛ nyame nsɔm kɛseɛ ɛsɛ yɛde mmɔnam ɛna obi ɛdan no na ɛkɔ ankyɛ na ɔbae ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sɔfoɔ sɛdeɛ mefie ha no kwabrɛ mo ase abere a ɔdiifoɔ bɔɔ me junior prophet berɛ a ɔdiifoɔ bɔɔ me junior prophet mo na mofi nkran ɛbɛpagya me saa bere na meyɛ junior prophet abere a baa sɛ ɔbɔ yi mɛfrɛ asɔre yi mu mo na mogyina bɛkyia bɛsi ne afini na mowɔ kura yi mu. Praise the Lord. hallelujah No one be any to me so come and be a chimney walk. No one be any quiet. So come and be a chimney walk. Now some moving craba. And you know, Papa, who ya no Papa, ya Papa. Maybe Papa what in the dick and who ya. Moving cry about trust of the sea. Eji Abraham no betu na se ba choko no. Bebre no mo kai. Ye bedu o se ehu ye. Ye ma bua. Praise the Lord. hallelujah Bra me bedu choko no. En to kwesi wo ho. Wo du owura we be da wo ha. Mi hu ye. Na ma bua wo. Nti aduane kura mo de ma me mani wo sansa na me ye mpaebo wo mu twam na wo papa da ka no se de me sa me tom di aduane a mo de ma me no me de be fie na me yire na odi me sha mo bo se baby biara mo ko yes na mo be yi asa ma ka mo ho amen me shaya me yi yare yes Minyaria, Anopo, Evio, Anumro, Anato, Yame Boy, and Obeko, Bridina Oka, above for you Tata, Fankudu Germany, Asomujimu, yes, show boss, so Yametiasi, Ibeshi Biono, they are dancing. I say free Germany, Eban Cry, 80 million. Now back up. Enti Oba no san kwai 160 million. Na menti ujidi enye amen. Amen. Abratimasi. Ofri Germany no wadura. Me ba Germany no baba for here.
ni anyone no. Onyame oni wani no. Ori hu ade. O hu ade no onye obi sade ma. Bema ya wata waso gidi se. Oba bomo. Amen. Oba se wani onyam. Amen. Nani da so ni ho. Da bia mi dia dance se. Efie dia se numu ya. Odi fo ka safre mi. Me ma me ba. Me papa ba. Yeye tu ba kokora se odi fo ka sa boa. Omu ni mechi besi ne ya na bisu a ya na aya na me wura ho tore bi ne sunsun ne ye juma na me hwe se me nua no finkan me nua no no free Germany na ma me ba papa ye 10 me me 2 ma 8 ba kokore ni mechi besi ne nyame shira amen di odi fo kan na ba Mimi awabe. Awurade Yesu se o be dime chi apa ho achi. Waso aya apa waso achi. Emu obi nke bibi na fa waso ntie. Uyi sa de firi wanyi mu a. Propose asori ye boso. Da asori le ye boso. Aye be mu no wate na asori no. Ye fa chi wade nkan no. Wate na mi di ho. Ade bia so ne chiwade ayura na ye papa ya sore no na sofo ba ko timenche wa ha o ya sore bi sofo so no che ko fo fo ide bra ye pon ye no me ne na na tewu e ko se na asori no kwa se mi hu se asori no se ne tie da ko dia dance ye Amen. ta ko tensis ya papa yi dia ya sore no me akata bra me di sofo asori no me ti bi da my you man me who said I am also you Yes sister ba kokra fra assembly man aba ha Yes sister ba kokra ni sofo boati efi assembly man aba ha eno o ka kire sofo boati se senti na omogu asori enu asi se na tie ofi assembly man so se de tie wa be Odo boy. Tragedy na dia ye fendi etire. Amen. 1919 ever since 2022. 103 years. Obi kwaji edro so de be ya sore. Nasa wawu. Enfie dia sendumu a. Edro ni twi adwuma bio. 35 years I odi fun kansa wu. Mebisa wa dumunu Onyami mebisa wa dumunu Mebisa Ode opportunity Osusu odi ye adwuma no
waduru ana wasanka wo Yesu din nti amen pajumpo osai wadawo na wo mire nti bazamu ta ka so mo ma Yeah.
Audi akoya juma fado probo si wo mu na bebe ma babo tire na me se ni bebe ma bebe asuna na bebe Emmanuel no certificate how they are for you man dinu propose wo mu na bebe ma babo tiri That's
celebrate you, celebrate. We celebrate you, celebrate.